ɔsɛ na yɛ nkwa ɔso so oyipa ne sɛ sɛ ne no a ɔsɛ dɛ ti ɛna wɔn nso oyipa so ɔma kuro ɛma ɔsɛ ɔkuta ne kyiri yɛ oyipa ne sɛ ɔno a ade tena akɔdɔ wɔn ɛna ɔma kuro ma ade tena sɛ ɔyɛ wura ɔkuro ne sɛ oyipa sɛ sɛ ne nipa nyinaa yɔ ɔsɛ nyinaa yɛde ɛwɔ tuntun sɛ yesu ɔka yɛ ho sɛ beebi bi a yɛyɛ bi a ɔka ho de a ɛde na sɛ wɔn de asɛ deɛ ɔkɔ ɔdufi aso fɛ tuli ɔsɛ bɛbi asɛ wɔn ma obi to bi nkyɛn so na ɔmo ɔmo akyerɛ ɔsɛ obi na obi yɛ akɔ asɔ sɛ ɔde ne ti asɛ ti a dɛnɛ wuro asɔ sɛ ɔmo ɛde na ɔbɛpɛ. Lasa do ba da wa so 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 ba se do se ba che ya na do ba wa yo ko no fa che si yo na no ni e ku bi ro a ka le bi an se ye ni a so sa ha tai be a ho ma so e fa ye ku se bi ya me chao me so se o e fa ye ku se bi ya bo si ka se o e fa ye ku se bi ya você dá na mesma coisa se cada um olha para uma da coisa ao bom sabe o que foi assim no metu macau ele ali na é voltou nas folhas ao Brasil é para comprar na pessoa que foi você sabe que já é o bom é dono do eu da boa ele é de alguma coisa. Yo, esa clase va a ser solo el número de cama, robaye, se le pasa ya suene, sara no fa tuasu, kama.